one can take my thought and my liking you as my children to misbehave in front of me. You don't do that in front of me. I hold that authority and power here, and therefore no one patience as my sons to resolve, try and find solutions to this. But I don't want anyone to take it for granted. No, I control the whole of Asanteman, and it goes further. I have more than 66 paramounts under me. Please, let me try and find a solution to this. I don't want anyone to be. Ebusiafo edini yesay enu so TVGH ebusiafo edini yesay so TVGH ebusiafo nya subscribe channel subscribe no like no comment no share dia ma afoforo so nya bi eden ahwe an enu so TVGH ya mo somfo an ye na ye boa na ye boa mpensim ya maji makonya betutu mentuma na mesi hayi na mesi hayi obi gaze na mesi hayi ebusiafo ne da foforo yede nsem bi mienu bi ne wahima bi aka nsem bi ede ato sebe empanimfo anim Ghana empanimfo ni bi anim ai se enima bi koso wo sebe Ghana ha se ya entwaye ye wo defense minister o Ghana ha ye wo national security empanimfo o Ghana ha sebe ededim keten sana a generate big problem issue ka sebe to Ghana ene ye koyana se ye bae ye koya na se ye bae abusia e ba ne sei etwaba ekoba sei na sebi anytime bia obi bi na no no disturb the opem so atem obi aso no kaseti Otumfuo obi aso kaseti Asanteman obi kaseti no osori obi kasori no kaseti asem tiame e ba ne sei no nse na amene ye no ne sei na amene abusiafo ye no ne sei it is defense minister munye waduma sabe ohene eye na duma achiame na duma president na duma obi na duma obi anyi na duma momma eyie pepe ye mra na de ekoso no de ekoso Ghana ha no de ekoso Asanteman mu no sabio ma hwe ni yie beduru mebi no mu hu ni yie o say edidim keten say ya na sabe Rwanda fo ntokwa ehase baaye and to keten say na we say sebe se obi ka Asante asem a na santini be so ka bia mo se santini ye tribalism adenti na ono no be kan de mo se mo nka se ono we tribalism Otumfuo kan se ye kwenya ko be tu Africa ha Ghana mpanimfo mo ye ni yo Ghana leaders mo ye ni ye ni ya hwe ni ye a e be tomre bi no sebe Asante hene munya no bio na wadi manim age bibia ma Ghana ha beto mre bi no Asantefo protect de ewo beto mre bi no sebe munya sebe Asante hene munya tiam impo na wa bibia ma enti leaders empanimfo mu ka bi mo Ghana ha mumhwe ni yehwese cancel to kwatena the whole radio station o kasa di tia Asantefo nyina sa Asanteman kuma to tia e kurase wo tia wani mieda wo kan samani kwaso wo kan net the whole TV station the whole radio station na moto no kan sanseme eye etwaso wo kan sa etwaso wo yesa ni yeso son samani kwase so na creative program beto man nim later na from physical se beto man na bibia tie ho na enye sa na yepe Ghana mpanimfo Mr. President, Vice President, Regional Minister, Asante Regional Minister, Asante Regional Minister, Asante Regional Minister. Yebesre wade baako se akonwa na wade obeto so ye Asante Regional Minister no. Wada Roma ni die mu ada. Ni die mu pa minim se wo akoma pa wo do saudi ye adwuma no because ba ye nchen ni ma wo ye ne sebe eso ani bebre obie ni so de wo ye wo ahobrase kasa ye oni ni pasi kasa wa mama for NDC party wa mama for sebe MPP party uba for ye do ba for ma edma sebe Asanteman Asante Regional Minister sebe ma wasante nsam hu nyaw ma Asanteman mu nsam hu nyaw mayen enya sebe mpradua sasabio bibie su anko na be kwakoso abu amayo
enkofo bi de otumfuo ni mu ye fom ani kwa so mo ye obi timi tiwa bi no aka nsem ye ni kwa so woka kopra no fa no wadi no wotewo obiama fonso a okasa no ye hwese ashamundi wono no waka ate baabi kase wono no sabio wono na wabo otumfuo bosia e de akotofie o UK na otumfuo kura ntua sika no saa se me sabe ye kan se na amene ye kan se wotimi no otumfuo di agro wo ashamundi botimi ni sabe enkran hina e di agro e de na di agro saa ye kasa pe mo kasa Asante for the tribalism ye kasa pe Asante for tribalism e ba ne se na amene abusua yenko tie wahema bi di nsem bia todwa ama sebe empanifo wo man Ghana mu so omun sori no mun so ni mabia no ne ma na ekoso no wa hwe be nsemu yenti besisi ya because wo yesa wo sori ti Asanteman nyina no wo tua ho ka wo frɛ mante ani afa phone ne de ama wo ni afa we ne de ama mo ene wo mabie bi wo social media wo mabie ho ahwani TV ni nyina gu social media ene wo de say abakosem enti wo as a defense minister awa Asanteman mu ha as communication minister then na wo yebo Asanteman e de adwuma na ye bio ene ye nkokon bio enti se ye pese protect ye man ya na say ye say ye bo Asanteman na koso dia ene obi ansori no nya adwuma because the first second na de kwan na first second ye depend na ekon enne se wo de aduane a enne he obi adidi woni fie obi ni obi aduane wo adwumadie no ese se obebisa wura enne de na menye ese se yetimi sorry ye wa akya me adwuma wo ho akya me adwuma no mo nso mo bo hene ho ban en eda no hwe akwa bi sorry ye wo krom ha se wo sorry tia ye wura eye akya me o kansem bebre ane egu Asanteman ho fin ye kai mi remfi ese na no bi sorry ye sabre na cha mi ni ha ejina mu se wontimi nkasenti a cha mi nkasenti Asanteman eyamamre me kai na akusu ewura cha mi sane mani nyina eye ne ma ye de bo Asanteman ho ban enno ma Asante mu yedu efri sabre na hu to nipa so wontimi nyina ba bia sabi na won kasenti Asante yenya ye bo Asante yenya se ye Asanteman yenya ya je ho mena edi ntuma ye frantuma ye koba ye kuta this title ye kuta that title ye o man hene ye Asante ye wura bempon edi adwuma na ye ene bempon no ye koduru sei media asema mi bisa no ti ye dwuma die no se ye pesa Asanteman ya Asanteman koso ya Asanteman na ye kuta emu bia ye mu die dia ene na no mo me sorry na adwuma no ye na esiman ya na say ye bo Asanteman na koso dia ene obi ansori no nya adwuma because se first second na de kwan na first second ye depend na ekon ene se wo de aduane a ene he obi adidi woni fie obi ni obi aduane wo adwuma die no ese se obebisa wura ene de na menye ese se yetimi sorry ye wa akya me adwuma wo ho akya me adwuma no mo nso mo bo hene ho ban en eda no hwe akwa bi sorry ye wo krom ha se wo sorry tia yewura eye akya me o kansem bebre ane egu Asanteman ho fin ye kai mi remfi ese na no bi sorry ye sabre na akya me ni ha ejina mu se wontimi nkasenti akya me nkasenti Asanteman eyamamre me kai na akusu ewura chame sane mani nyina eye ne ma ye de bo Asanteman ho ban enno ma Asante mu yedu efri sabe ne hu to ni paso wontimi nyina ba bia sabi na won kasenti Asante yenya ye bo Asante yenya se ye Asanteman yenya ya je ho mena edi ntuma ye frantuma ye koba ye kuta this title ye kuta that title ye o man hene ye Asante ye wura bempon edi adwuma ne ye ene bempon no ye koduru sei ka kuma busu ye kwa konum samutie nsem no samutie nsem no ebuso so nya subscribe channel no subscribe no like no comment no wa share dem ma ofro so nya bi de ahwe edi ne so TV GH so SOUL TV GH ya eti abusuafo oba pani ya meka nso ene Asante kan oba pani na ohima de kan sa ne nsem o dia tudwa no samutie nsem ni bire bu na ni bire ebre se o kan nsem bi koso ne bi ekoso o sabi Asanteman mu an sabi entwaye asefem enye ene ahemfo no bi no Ghana sei wa hase ya sabi omodmo ne so no mo kasetia Otumfuo obi ema no so no kase o ka ma ana o ka de tira Asanteman mu no mumi ehwe ni yo na sabi Otumfuo boa ma sabi om kwaji sika free ayemfo akra ba na Asanteman nyina ne yedio
Obrafo ba ko be kan so se Asanteman ho sika ne Ghana nyina yedie na sebi Asanteman tie ho a yebo Ghana be mobo Asanteman tie Ghana be mobo abusia ensem no aya na asefimo tie ensem bia ye bra ba ko kan ye wo radio station bi so tie se Otumfuo ne Ghana problem na wo kasa se be krambo no kasa wo dwene ho na kasa se mesi tie video nbra Otumfuo can who be normal way in Koso. Listen, we must tell him because look, the power he wields, if he decides to rebuke, politicians will set up and stop fooling. Okay, all the nonsense will stop. So, yen chia ye to amount. Yen who kwan ya ofa so a ene adefefedi awa ya aye ho kese a okwa obi ase a Asante so ase Buckingham Palace. Meboa. Ye boa ye ka de waye bawomia we no matema be so onsa akobo ankra ne so fa so ne se bawomia ne so fa so ne se aka sem so betima ye adwuma ben no wonder enu ti no Otumfuo we you see emre bi Otumfuo ka kire ai Ghana for say ai akwa we Lawrence Ade Osei Tutu se wa bone nkoso hene kwabra Otumfuo etimi abo Lawrence Ade nkoso hene enkoso ben na Osei Tutu ade aba Asanteman abuza so mate se mote video no Ghana problem de Otumfuo ni Asanteman mo de disregard breye sebi mprabiasa mo de disregard breye Asanteman sebi mprabiasa sebio kemesi ka mo de breye Asanteman jere foska de breye Asanteman edi na mo discover na mo Asanteman so Otumfuo mfa hwe Ghana ana mfa hwe Asanteman so ya wamfa anya ntiwe mu blemu Asanteman tumi duwa se na mo de ama Asanteman sa Asante wura se on take over say bibi na wakotena radio station na mo kansem ana Otumfuo no say Otumfuo say Ghana mo si ye wo president wa Otumfuo nya mo se Otumfuo nya Ghana nyina ye ken ye de ache so ya Asanteman wura ye penisa ye peyade eno so mu ne da bia mo jikum ana wonye sei Air Force ana na wo wontimi kwaye Ghana mo ye hwe ne bi yo ni ahwe ne ye hu ni ye o mo mo ye hwe ni ma bi ni ahwe ni yi a ye hu ni yi ebeto mre bi na se bi wo hwe Otumfuo na hunya no e ma ne mo wo pio ebeto mre bi na wo hwe Otumfuo no hu ni pio enti eye etwase sansem ne koso ana etwase ni twabia kotena radio TV station wode Asante sina no e de ka asem de ti Asanteman ana wo de wutim no waje ofi se bia wo ka asem ne de explain wo hu de atira de mi hu but senia nya wa adwene ne me ma adwene sitie no saa so na me no wonya adwene da saa na me no wonya de enya adwene because me ntimi kotena Asante enkrame me ko ka sesabio enkran hene I say enti wa say no wode ansase ama nkofo develop on kumase fo nkwan ho no da mi ngo yesa uba Asanteman mu a sebe kumase develop ba uba Asanteman nya kurase Asanteman nya village ni npa bi hu Asanteman nya kurase enti mo yenhwe ni ye o Ghana mpanifo mo ka bi wo mo yenhwe ni ye ni ahwe na daati bi ye hu ni ma bi ye ya hwe ni ya sebio sebe mprabiasa ni beba enye papa wo obia ma no so no odi Asanteman yatem odi Asanteman yatem sebe santene ko ka bi pe menka tese de ye moa ho Asantefo ye moa Asantefo ye moa aden edi na ekoso sa no sebe di na ekoso sa no mi msie de se ni enkra hinatem da minni fantini atemuda ahina atemuda minni nanado ma ahina atemuda minni sebe nanatachi ma ahina atemuda minni sebe tubodom hina atemuda but obiti ase ye onu do ma no so sebe otiga na ma no so no odi Otumfuo atem nyansa be ne wom sade nyansa be ne wom uko kasa se sie pepe kasa an ena o ma sore ena Asante ne sore enti odi o kasa muje na o ma no de kasa bi eti wo senya wo bu wo hene no wo respect wo hene sanya so ye bu ye hene respect ye hene mi yu bu ne die de ma sebe ahemfo wo Ghana ha mi platform mi mfa me platform so ni di wo hene bi atamoda obra bo mi mo bi da
eti die ntina obra bo wo de wonsua nyansa na wo de wo hu se sebe obra ni pana bo wo de omo obi na de bia mu de omo no so na wo di Otumfuo atem de bia mu no so na wo kaseti Asanteman eh edi no edi etwa ne se etwa eba ne sei ye no ne se na amere eba ne sei ntia ne ye besira Asanteman mesre so TV fo me ametie fam kwaku ye bo a mesre so TV mesra Asanteman se Asante ahemfo mon sorry enya opemso tiame na be sorry nko an na be fight ntokoyi Otumfuo akasama kama no atum samude mo nko amekomeko Asante ahemfo mon sorry Asante ahemfo mo me sorry ne yem fight saade we na to ntwa wa Asanteman Ghana ha na seba mu nyanya mo Otumfuo nko aso enye opemso nko na be ko santokwa we na sebi soko no mabia sorry fa afo na wo di sante na tem na okaseti Asante wo ti Asanteman mu bio nti be ka obi enya wo se mfa ho yeso betu tuntuma guso akotena opemso na asai na pia nko na sebi o eye anidie eni bode ma Asanteman debi Asante aye mfuma mo ntrase paramonti so mo Asanteman mu amaye ne mo sorry tepamaye ne mo sorry Bantima hine mon sorry. Dwabe hine mon sorry. Kokofo hine mon sorry. Na adibuo na ekoso Asanteman eye too much. Disrespect eye too much. Mon sorry Ghana. Mpanifo Ghana ayemfo. Kumasi ayemfo. Asanteman ayemfo. Mon sorry. Na sad disrespect na ekoso no eto eden entwa ewa Asanteman. Monso ne tonto wa Asanteman ne ya ye too much ya ye too much adai magye bibia wo Otumfuo so magya wo bia wo pemso so tiame mo so omo ne nko na fight enye se na nana madaro matutuntu nko na chese sebi se ya o mumme enso ne fight tia saade no sebe ne so ko me biti baabi no atwefo kira no dicto kaso be aso be kan chese be Otumfuo no me kwakwa metimi 70 emi masi ne so kan chese na do mahene da ba osu bu na do mahene wo respect na do mahene ti se bu na osu bu na do mahene me de min kasa wo but e biro be kasa de tia na ukra wo anya wo de na so bi kaka se sebe mpediasa se bronka bia wo kan se me on ten se na Otumfuo se chira ne dia chira difference in him chira difference in him enti eba ne sei ena sabio wutimi fa chire kan simani kwazo kasa ono kasa se Otumfuo so beje chira anti no ono no chira se do mahina se enti do mahina we respect you now we call we friend na Otumfuo o tikokko so sikadwa o friend din edi se ni kwasa sabio wo de friend wo se kwandi man friend no na wo bossa de ne chen nti eye abusia tie video we video nsem bi koso social media no so a yesi akwa bi ofre no se Asante bunu se bona Asante YouTube se whatever o kan sem bi se eye kira eye do mama ni benku ye maame ohema fefe na ye bo apeni eno no ane ba be man interfere ni ye kira hene na ye bo apeni ye kira hema mo aso ye benku hene ni benku hema be na ye do ma traditional council say bede kira akonya na bete so no kwa akoso kasombu hene na ne ho tantantana no muni ni pakora dada Asante hene me pa cho enya no kore uri sa video ni bi oti sa asem na besire ka bo tudu enya no kore enya ade se na ye bo apene aho ye kira hema o sa ne benku ma de madoma obeka sa asem da on ka da on timi ka so da na enya ade a obedie na no so aka sa asem kora da sa so na be na interfere ye kira hene on wa so na sa ye benku hene de ma traditional council on ka sa asem da on timi ka so da na ebe ni trim go so be ka sa asem da any kasa video no so sanse me ba bia eye tro omonka e no omonka na nya die pose on be gini pose on be ka
no mu ntimi so nka saa asɛm no so da na yɛte bono mu ha nkura be sɔre ya be se be kwa akɔsom kasongo na na bi awuo no be kuro no mpuntu be yɛ mu tire ya yɛtumi dadai yɛ yiri putu papa bi a yɛ kɔ so wɔ tira ha afei ni Yesu frewura ɛyɛ ɔsaade fo ɔsi ade Dr. Fidia Gbambedu sɛ onkere ni mɛhɛ tira no mpuntu ɛsɛ fata ɛmfa ma tira ne yasena soa yakonya bi akɔhyɛ yidi ni we kasongo akɔyɛ no ni yiyi yasena soa yakonya sɛ yɛde kɔ akɔhyɛ n'ase na ɔno nkura ɛhyɛ n'ase nyinaa ontimi mma nkuro ni tupɔn ontimi mma development papa bi a wɔ hɔ nti ɛnyɛ adeɛ sɛ nana yɛbu apene ɔno ane ba bɛma mintɛfari bɛnka saa asɛm no da wo bono ba wo sa Asante bono ba TV so whatever video kura wo se mpanyimfo na ka saa asɛm no fa video no bra bɔntene ni ehwɛ bi munda di sɛ no papa no bɛma mintɛfari ɛne maame ne nana yɛbu apene a bɛnyina bɛtɔ so mienu a bɛyɛ kyerɛ ahene ne hema ba so no bɛyɔ benkumu no de ma Doma Traditional Council benka saa asɛm no baabia benyina baabia nka saa asɛm no nti gade ɔyɛ no dai saa ho kwasi asɛm no sɛ sunya no nkyerɛ yɛ kan sɛ wanti nkyerɛ asɛm no yɛ ka ɛso wanti nkyerɛ ɛna so kyerɛ ɛyɛ ɔsaadefo de a ɛnya adeɛ sɛ kyerɛ ahema bɛka saa asɛm no da kyerɛ ahene nka saa asɛm no da ɛna medika no kuro na mumu timi kura no wura no deɛ ho som no no yɛ wuri na nsasɛm yɛ wuri mpinto papa bi ɔyɛ wɔ ne ya sɔre di sɛ yɛ konya brɛ mo sanse mu no deɛ ɛnya deɛ sɛ yɛ bɛsosɔ so da enti ɛyɛ ɛwɔ sɛ ba ne saa Ghana yɛkɔni sɛ yɛnkɔ yie ma yɛ o yɛkɔni sɛ yɛnkɔ yie ma yɛ o yɛkɔni sɛ yɛ ɛnyɛ yie ma yɛ ti wɔ man ni mu ti bɛhwɛ mpanimfo mu to mo bɛyɛ hwɛ han saa mede yɛ me sɛ yɛsi Christian Council man me hu sɛ Christian Council wɔ man ni mu Christian Council bie no man Christian Council fo a omutimi esore kokaram se sase ko bompa ma asase no wa abra wonim se sebe panimfo manimu a sebe se munim nya sebe imperial manufo mfantam munim de se sebe adena wo mo ye no mon stop to it mon stop galamsey fo no munya de no mo ye no na wakọ site se ko bompa ma galamsey site na sebe imperial san akura 2 years ko be de mo ye akura 2 years be de mo ye enti me ka say Ghana we don't have any Christian council bia wa ha enka sa de ekoso nkoma put stop to it da yes a Christopher country how can ye Christopher country you too much adai me ni ohini bia tu ndi pani bia tem me nka sentia ko me ma metete me ma ama se watete me wanye me elisa wo betena fie no fa sebe tetefo asi wanim mo fa camera asi wanim na wodi ohini bia tem wodi pani bia tem kansema ni kwa sebe wo betimi kura nka nche wo papa no maame a yire wona kwaso ezikaje atwa yire wona kwaso na osoro ni asase ehwew kama e wa asase so a kama e wa asase so ya before so be wo akoronya kama so be kwa wakọ asamado de nyire ho why na mesre sana medika ka Asanteman na nanu mahanfo ye nwa Asanteman mun sori o mun sori waka mun mi sori waka na yen stop sa ne man ekoso na sebi eya ye too much nananom abusu edi ne so TV GH unya subscribe channel no subscribe no like no comment no wa share dem afoforo eso wonya bi mentwa so me cancel ni kwase me ka mentwa so mfansia abusu edi ne kwaku alaska ba kope an abusu ya bidimbosia an bidimbosia so wo dwumadi so bon ho dawuro wo brochiri wo Ghana ha paso ya advert bia wo tenta video so afana be na fresh sia e bejo so ni abo na ya abo dwumadi ho dawuro abusu no besia da se na beto so mon pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.